say me sit down and see what Nkyeraa ho no say nkrofo report to asem no medu mo hu yam say wo mo nyina yo mo dwe say asem na see no obo ka ho say e ma na Dormaahene dwane ma ne mpagwa kwaka ho wo dwane say dibika me si chiri ya kwala mo di cho panifom de cho bia sam wo bia ba di afa enso yi jemu a tese nyasem keto enso oto na Dormaahene mu nyina sole ehiem obi aba bi di ne ti afa Asante bloggers no dodo na omutiri ye empty Old Burger TV ena woni eguso a wo hwe yen no yema akwa baba bibia woni edi ahia no yeni je ho pa se ya yeni udi ahia sei na wabaso yade ba ko ne besra ma so ne yen betre busuan ni mama obibia nso nsa ka bi na information bia education bia ne nema bia sefata se we se de etomani mu no yeni abusuan nyina nso atimi a che na aboa ama yetimi atena se de yen ya somdwe na yehunu ne ayekro dino still upon checheku na enede nso ye wo ha se ye ba na ye bedi nkomo na ba besua de na enche bia Old Burger team ye kokopie mu ewo Nkyeraa na ne ekoso nyina ne se na nananom di wo mo afahye fofie ene ba yere afahye ya ekoso afibia no na nananom edi ho adanse di kan de ho videos ahodo atoto ye platform iso ama ma kire se afi we di na ekoso no na esu bi mada na eho ekọ yie pa ma na nananom nso ejumadiye a wo mutaidi no mu se we adanso ewo mu na enum no nsempi enso epiepie mu efri atire ebaye ema enam so kura ma owura bi a ono ensenturo ya report de ma Adom FM ono nso ye de ne ho asemato platform so abra nananom etwe ne yedede so mra na ensem bi a okoka ye fa nananom dwumadie no ho na wo mu ehunu ne se nokore bi anim ema abrante no anso betu nanu no butuo kire se na ye bosirim kasem wanye hwehwemu bia nkonkan ene wokan ne nsem a wokan ene tina nanom mfa nche eno so ho nsem gusu a nanom a kire ne nia wonye ne chopa edikan wo magye atuma kire se niam bia wo so de ba na wo mu ede ye ho apaye a esefata no wo mfamra ne bebi wo so kopa che oduru no kopa che onuru ho eno ho asem da ho na niam abrante nsem a wokan ye ne nyenkomo a ye die nyina no nsu a eto ye wodwumadi na asana nanom a ye nana Nkyeraa mahine anase Nkyeraahene enche bia obeye mahine ekasa no okire mu se abia ni ho na afi bia ni ho a omo bedi eye fofie ba yira fahye no nsuo ento se anto fie da ebeto memenda eti na omo de omo ni da kwan se nsuo no de enye den a ebeto na nsuo ni to sa nso aya no mo wo gidie bi se eye nhira ya eba begu na nanom dwumadi a omo di so ama afi edi ani mu ba yira omo bebo no betimi aba akese na obi enya bi edi enunti na omo hwe nsuo n'anim se ne eba enunti eba sa na anye nananom nwanwa enti yebehunu a na nananom egusu ati nsuo no mu a wo mu edi omo dwuma ma at a point ma nsuo na no ye din a na edom no nyina epe ba bi agina ano nananom ase dabi eye na yeso Akofena mu na Yesu aya na ase yeso nananom eda de kese mu na ase pompo nsuo mu na Yesu aya na ye kan se Yesu ai eyi ade na nsuo ne awia bia ntimi nsi nananom dwumadi omudi ho kwan edunti nananom tena mu ya me ankasa me di mani krotwa wisi a na me di mu akotene bie edu ba bi na me cameraman me nim ba bi o se nsuo no ede na kwhye ba bi sanse ono ne camera yes na ade na obetimi abase nsuo betimi aka no enti okope ba bi hye not knowing say na obo adwuma so no ya o video we mu no ye be mo hunu ne course wo ho nyina nsuo ne eto no me nyini se obetimi twa nsuo nyina live but Old Burger TV exclusively ye twansu na eto ni nyina eni jama na nananom hye ya na Osagyefo kura be kasa o kiremu ese nsu ni to no ena mo nwumu ni mumube na nananom eto ni ntino ema ne ne esi nti o manfo mfa nche o ka o ne kasa mu na me kai o se nsu no toyi twamu ansa na Osagyefo be kasa enti mu ana muti se nsu to ma Osagyefo sori dwane ya na mu bose no
Sabiemu, Mwankasa, Munja Jemfa. Na Miami di Mwadansi, say, Embra nam Framana Noya Deno, Nami cameraman, Ewo baby, and Nami baby, or Nami Jinemu, mi Kura, Canopy, Nubia Mukasia. Ya Casso will be our so mudinya. Me says, me Mina me so mudin, Tia Mufrem, Rantiana, Kanas, Mumra, Nayonsum. Sanse na nanum nya omadwen so moko baabi anti yanso ye ni baabi aye ko ye hu nyina afo ye nanso na ye anije na oti mumumbe ma ne mema wo moto ojase fo me ye nsuru na ahumka wo ho bia wo sen begu ye ma opportunity na wa video no bi wo betie sound na e free ho ba se na nanum pini wo machi anaso wo motena ase di wo modwuma kosi awie old burger tv ne we hye Akwaba yeja bibia bokode nyamena atum ene da nsumani age ho pa se yenya ewo hanom bedase na mejiri se musumu huye yes ya nya ho pa do ye ho de pa se akwaban ususu se ye den na ma ade fefe nti se koso na onipa ehunu bie
no baba be kan the opposite me share the video a man for the video say Ameria nana no mu hu sensu na no aye din na omo ye say ne okay media na bia yemfa nsi ana bibia te sa na ye kofa cars e ba besisi ho ye de nana Dormaahene de ba ye de nana Sumaahene de ba ye de ye nana bisim hene ne nana no hemfa ka ho nyina cars ne besisi ho say nko bia e betina mu nana Nkyeraahene nso de ba say nko mo mfro nko e na me hwi nana no mo e kire say da bi cars ne ye den ensa nko na omo betina ho akosi say nsuo no ebe ye ne obeya wi san so omo nimia na ekoso den ebe ma obi ebe kwa ko kan opposite kura tan na eni sabia mu adwene bi ya o pese odi gu nipa na animu ase ana se den ebe ma obi atena se aye sa de no me de me ka ma se me se pimpin was in the pain wona wo ye blogging ana social media business wo kuma se no asante bloggers no dodo na omutiri ye empty me ka empty a omuti no hwi nim edefa dwumade na omudi no okay de toso biem wo yesa because Dormaahene na aka ana Dormaahene na aye okay enti won pe asem no ba bi esese asem no to no ode to okay enti ne ye chiachi abakwasem ye chiachi amamre ene ade enti se ankrofo na ebinum menye omo amwo asantemamu nyina amoye eyino na omo enka asem a enye nokre sene ye be ya obehu be bia me se dodo na nti ba kokora na oye de etene a ebi wo ho a omo ye de etene enti sa nkrofo no na send this kind of information no nyina so de be nya attention ma hwe headings bebriya amanfo de amai obitimi ka say the gods of Nkyeraa have strike Dormaahene ewe hemfa na za the order na diwe na Dormaahene show consistency ewe ne ye because consistency koso eye ade etoaso the same way the same manner oko akọ ehunidie dwumadie bia na hu atade a ohye sa atade no ma check na otimi hye sa atade na mpembebre ene kwan afaso bi wudro no no do ne ade ohene ben na Ghana ha odi kanda asa suban wo bi adi de toso biem na anu ya omukolanche omudwumadie a kwafie 2024 dwumadie omuso mba bedi eno so na me ho na nsuo to sa bre na yewura vice president Dr. Mahmoud Baumia ene abronye DC o kasa nsuo eto sa bre na Dormaahene be kasa o the same asem o kan wo Nkyeraa sa asem na ene o sa repeating wo ne dwumadi na se o be sai no o ka kire domini na wo doma ana doma maya osom no aduanafo a osom no o sai se oyo hini o ba be hini na waye hini no o sai yiyade ni wowu de aka nyina no se ye nsuo obefam ana obetenam se ye awia ana se eja na ehye obefam agye ne man asi ho enti na enyam nwanwa se amanfo ebi wo so asa ye nibre se Akofye Dormaahene hene wura na kansa wo wura no me stress eye peace council of state omontenase na nka ombetimi adocumente sa papa yi ahonsem de ato na abeye abakwasem na anye de ye bekan ya no se owura no yesi na nyame adaro ma na social media nti daachi bi mofra bebo ahwe de yewura no eyeye se wo ho na woni ho no ebeye nsenna ho ama ye nyina na sansa na wo no eye papa in the name of Dormaahene ana doma aduanafo anim isan se wo hwe bra na nsuo no to na muso mu ye ade mo cameras na ade cameras pa na mo timi ye sa adwuman because omo amoka ni nyina no na maye din na me pe me kan because na me nyanyan but mu yi nniama yi ade kire me no na mo so wo old burger indeed ma kire se mu din no ene mo honam ese mu ye old in the system na ma ya adwuma na che mu nim de mo adwen abomo bew nsanchura adwuma na nye se be se social media ye foam obia
kwakwafi akwa bia ma no phone so ano oko obu okura na phone kura ni abobo nso o se o de be ye no de akeka nsi huna na o de betmode nyame ntonkoso no wonni mochi e wo dwumadi amudi no enti wona o kansa no one or yes sir because of viewership Okay. now they pay ne cent bi ne cents bi and answer dollars bi and answer the bi e dey ato no botom. Two enibre ene otan hunu Yes so otanfo chia o isunya wasa sa o chia ne pa so ti ase na opa akoko tefresa sen wa nkukumu a ebe ye ne fe open na amene no so ti ase ntino opa asa disco dance and obechiwa amene ntino be hu ni se ebra so se omunjai sa ne ma no na Dormaahene records back so asa no history na ene legal issue or raise the ba ahenie mu no ama manfo adwen ebie edefa ahenie ene ehonsem ehumra semeko also on a raise issue about kingship paramountcy ne ekeka ho but okoyem krata mu a Ghana we are not practicing monarchical system of this time. Why na king no you king now you king over who and the rest. These are legitimate questions are owura no ebiani and eye pa se nipa koso penim die na owura no bre no ho ase obi kura otimi ehima no mame kan za na otimi hima owura woni ni hia na afede aye nti it tells you one ahombrase two nimdie wowo four waye na adwen se otu anamo e be sachira amanfo adwen afa kwan fa zudi ahenie send ye be ya yenye no kuntan o kwa ahemfia na se usuro ni ade nti no in fact ensa mo ahemfo na ama obi a wo ofiri adehyifi no obi anhwe se obi ko school no apenimde na kina bi obi di hini a wa meye tibon koso bia ma wo manfo because Dormaahene babia wo babia o de wura no be ho akwa no o hwe nanamontu a na o man so benefit every ne ye a o de na di na se Eastern region ahemfo ka achase e preach ne nsem ne bi ntino me asi say omo amokan is no se ne mekan na ankoye ba bi fo say omo amunye papa amuwo asantemamu a omo nka sebe de efiri ha sei eba sort as nti sa ne ma no ntra da Dormaahene videos yi I expose mo so sorry guys in see ho e be time ho na ampanyifo nka se da bi owura ne mpanyifo ne se mon pake kan na nwie dwumadie no because na omunye nwie dwumadie no abusunya uguso a wo hwe yen old Burger TV na ye de dwumadie ebrewo ewo ba bibiara wo ne ekoso na no ewo Nkyeraa na wotwe enie na dwumadie no ekoso a na yewura mu nti ye hwe na ya mama hunu ne ekoso wa akire ni mfutura ya no bi betubu nkofo ani no ye hwe ne ya hohoro mu ani so amamo na bibia ye kama na mahunu ne ewu sabe mu obi yedin a na nkyere se onim ne a oye ne mom no ya na ye hyehye niema ewo ase na ya mama hunu ne etuam obetime di wani akire mu ewo Aratina apartment ye wo sunwan krobiem ya watchman ye happy home roofing company no nchemu ho ma na obehunu Aratina apartment obetime akọ ye wo swimming pool we mu ye neat we bia bo no betime akọjojo mu ewo ho na afei nso so ye rooftop bar nsa bia wo pa no no nsa beka restaurant ye aduane ahosort nyina bi wo ho de kama na afei ye rooms no nyina ya hyeda siesie mu a bibia eda na akwa mu sabe enkoda ntontom bia mu na nsa nkofa yade ma ho so utu kwan free bia na wo ba be du djuma wo sunyane ne mpatam ha Aratina apartment na meka mfa ma betumi akọje odakro na enu na nsa na wotwe na abosumi mpo udu djuma die nyina na wi na oni oma ahyehye bibia boko na okọ du ha free wifi na wa get connected na bibia akoso e dia ma ye di ho seminar akabeba magina kwasi ye to aso ye hwe ye kase tumi a me define tumi as sebiemu obi a oba na nkofo edwane nemu anase nko obi a o makwan ma yenka na se nemu ye ka tumi a ene obi a otumi eye bibi enti se wo ho na se di brebi a ususu se wo nti bibi wo ho na untumi nya mesre uni tumi enti ye ka se tumi a ene ne ye cross wo ho no se nsuo to na ohene pon se ahanye dem
yɛni bibia ɛwɔ ha ebetumi abɔ yɛn ho ban wɔ nsuo no canopy ya na si ananso ɛno ne yɛ provide a yɛnyina mu ne yɛn hyɛ ase na yɛn hwɛ madwumadi no nkɔso na emiena no ankasa on de ɔte hɔ he was cool and calm me bɛn ne pa na me gyina ɛhɔ no mo pɛ na nsuo no start yɛ ne mframa na ɛbɔ ba no na wɔhwɛ sɛ nananom utumu sɛ natumi na me nim ba bi a energy na free ya ba ya yɛdi Amerika kɔsosɔ ɛnade no mu sɛ ne bɛyɛ mframa na ɛbɔ kidigidi na no na one thing so ne so obi bɛhwɛ video ni ya obetumi ahu sɛ canopies na ɛwɔ other side na enhemfo entity ase ne mum ɔmanfo no na ɛwɔ hɔ no sa canopies ni nyina edwirigue wote ase ni ntra esan sɛ wɔn mo yɛse so ɔdehyia nko a sɛ bi akɔ adwane eti baabi a na nananom ne adehyia no wɔ no ejina mu kun yɛ so canopies ni mu si hɔ sɛ ɛbɛyɛ a entumi moving kɔ baabi a nanso na wɔn a yɛbɛhwɛ adefo no nyina adwane ama mo canopies na edwirigue gu fam ɛka tumi a tumi ni dɛn Midase ewo nyansa sembisa wabusa ewo sade we se obiara okura tumi no ye obi a me madwenkyerem ene menim di mu ekire se obi a otumi edi dibira a ye de ama no edi ye bibi e ma ne boa ne manfo okay eno na e friend tumi o enye tumi ni se na okoyetize na bukat ni za de ni bi obi ankotomen obi ana David eno enye tumi okay enti se obi a yakase obi a somfo a asekire ne sen wo som nkrofo bi o sure enti nana eye akwama na de hye yeah so ti ase sure wo no mo hwe o se wo koye maye yeah enti se e ba de oye de hye a wo a we di hene no mpo wo ya akoa eno na o se ya ye wo omamu se ya ahenie mu ana se other positions no se ye de ye to aba ana de ye de ye ngumanim ene ye nim de e de kopre sa tumi no se de maye ne a ye nhwe ye hunu se ebre bi beso ama ya je afri yensem ye wo de ye nto aba a na mum ye wo de oje sa tumi no afri wonsem apart from say bi obeye mfumso ne ade no otwedi amponyankopon betima je tumi afri wonse obo yare odam yare a ho na be mo aye hene on so ana se owo etoa ho na betima aka se ye mpene o mu se ye ntoso aba de na so abre no na Dormaahene Oseadeyo Agyeman Badu na on the o simple cannot tikura or the becha na budi ne mebo na mitikura or the becha me Osagyefo Oseadeyo Agyeman Badu o so mienu sa ne ya woda na di no e ma me hu na me de bo ni die ma na pa isan se me hu ni se o yekuntan hene ofa ohwe na ntoma fira ntoma me nse den hu se otade niema tutu odikro bi afa na fade a obefa de akodwumadi bi ase no na Dormaahene di nduru sa ohia ofra ntoma kwa no ne ni chacha obetena se wahene ben na obosa mamu na Dormaahene asset records ena maka oye simplicity de toso biem wahene ben na nsuo to Ghana ha nyina amia nka nokore se efri sirima mantifi so kopem epoano anafo nyina no epuye na anafo hwan na won ni se nsuo omoye dwumadi omudi dwumadi kase bi si na ono beje penise metena se mansuo no wo mu se wo side nso obesora kope ba bi a ehoye na asama omotupunu na mo a bodyguard mo asa gina nsuo mumpo but we do say me sai say maka say agi owu ene yare a ebia mentimi sore nante ana mentimi nyam adwuma ena me ye na mom se me wo dwumadi ase de nsuo to awia bo mframa bo metenam se na amanfo no kura me ogidie pa se na ne manfo a muta na kinu a me so canopy no anka obetena nsuo no oh yes nka obetena nsuo no na wote ho wote nkwanche baabi wonhwe so nsua wade wonhwe so mpe bibi nye na osore se nana adwane afri yi no obi so se abosom e wo honom nananom abosom akum na santro we ebi so se nsem se nwumuran all because of a viewership yeah me say ena meka no on say ye ka nyansa nkyere se
obi a oye bibi sonkoma o obi a wo wiase bia wo nyansa but nyansa guma hodo Okay. nyansa eye nyansa papa no nyankopon na de che nti wo wiase a ye wo a bompa eze obenya nyansa papa eno na mo adwempa mo dwen adwempa Okay. nti omo a mo yes ha de ma no menhu na omo pese omo je the more wo yes no o pija no mum na na wo ye simple anya afi na obesuma obi am yakwachichiro ayi ne mum wanka so ni utibu abebu dache Well, assembly a oka ha twema dwene si owura bi nkomo amre bi na oneme di. Na ochire nananom abakosem senia na nananom wo the ancient days Egypt ansa na omukopie mu wo Middle East. Omu ahini ni koye kese wo ho a omu team musuakuo enwotwe ene dum nan e ka omu homa omu be ye dumienu omu ho asem a omu epam omu free Jerusalem omu be fa desert ne so nante ya Central Africa be pie mu West Africa no na ochire mu se sa busuakoro na ye be pie mu e wo Ghana ha ni La Côte d'Ivoire ni Nigeria ni Benin Togo ni other areas no na ochire me se akrabo na nananom edi dwuma no emfiri ha na ye be fa ye di free ho no ne bae na ochire adua na abusua no mu se adua na abusua na akrabo ye kraman no ene ye the tribe of Benjamin because Benjamin akrabo na ye kraman anaso wild wolf no echire na kudie sunsuma na ewo no so ene ni nuanom akwamu ne omo akwa ibiom ne Igbofo ne ade omo Nigeria no mo so use the lion no as the Judah tribe no ose abusua we mienu no emu be cheye ewo mra ye wo the old Ghana empire no ene ma bi mu kodi the other side yen so ye ba ha ye da so kan yen akan kasa ye kan ena na oka bibi se mehwe nana Dormaahene ene na ho brase ene se ne oye ne niema na ye betimi de na tutu Nyankopon ma o yi omo mo bedi hene wa asase so no ho no kire me se wo de ya me hwe the story of Jesus Christ senia no oye ne niema no obi anko no ba ye na nka o ba aso hene ani dwumadi odi eni oni ne diwi ase nyina eso ehene se unko kasa bia mu a ye ni ne din wo emfa won se ne enyo mo busuani no kasa bia o wi ase bia no matter the tribe you are oboni din ehunu se o hene bi ba asase so be ya ade bi de to ho na se ne ma obe ne bi ne san ono na suafo ne omo nam no omo on ne hohoro wo omo na yase ama Peter Kraka say me mpene ma hohoro me na yase me mum na wo se me hohoro na yase because we are me master no catch on say if you want to be a good master be a servant and okoso kire me enema bi atetesem bi ne tumi anananum ede nyaaye ede be settle ha ni kwan mo fa so agege anyansa ase bebre ato ho no kire me say eya hobrase ni Nyankopon susuma ode ma Benjamin abusua no eni sa David abusua na omo because do ba bi no na David abusua ye Judah eni Benjamin abusua na ye baako according to the history of Israelites Judah and Benjamin do ba bi no na ye ntimi separate wo mo because Judah na toso 4 na Benjamin toso 12 but omo ka omo bo mu because of the warrior nature na no mukuta no ti omo ne di abusua kan ni na ni bi omo ba sa promised land we aye wo so no enti sisi a wo ka se Nyankopon yi use ohene na oye kingdom anase yaka so obi ya king na eye nema mienu se obedi obonsam ahenie na yaso anosoro ahurehu ano anase obedi Nyankopon ahenie so hene ama wabre ne ho ase asom ne manfo enti ade we a wo kana twema dwene sisi niema ye ni nyina no tumi bi na teyakire na ni nyina nso ye Nyankopon tumi a ye teyakire but enne no a ye beduru ha no enkofo bi afa ne so na ye nananom ahenie ni omosom ne de ya abosom so ne mom obi o kwa asoro da mu ekobo ne nsam bo mpa ye di asa no no mom na yesum Nyankopon ti ama ade na ye sei oh de dintia sa ne ma nyina ba ne se won se eye abrabomu principle okay obi bia opese wo de efri na ko obi a wo hwe me opese wagini din a ewo wiase ewo din papa mu a ba bibia owo no opa omre no wase nya no ho se abofra okay na wonsom no hwe se amanfo ani amano so a me yi de fi quotation kro de ewo twuru no o se de opese wo ye kese pa no omre no wase se abofra yeah Yesu isa na wo ye ukọ nkramosumu a saso na Muhammad so eyeye ene obi bia a wo pe se wo ye kase bia wo asase so na ne din aka bia no ye no ho se abofra wo ba ye yasetena mu a amamuo mu kọ man a man penimfo binum a ye bo mu din isanse kwan omofa so en edda omodi yenko prime minister UK I thought I say yete se watena bicycle so no kwa adwuma enti se me de ne toto Ghana mampani ana Ghana mpanimfo ho a
Say na mbuzem me omienu gina ho na opese me bu no. Yeah. Wati asia ba me Yeah. obetena me yobiam pepepe wanka se tumi na okura ni tino oye soronko wa manyame asema bam se ye nyina ye baako eno na yen bebre ne yen te ase e we ndwumadi mu obi enya sika kakra bi a obu no ho se oye yi akoye ase wiase nyina owu sika yi uhwe uredi ne history kwan of aso eye ahombrase enti ena ema ne sika ebam oye yie no so no nipa oye ne papa bibire twem no wosa kohwehwe sa akwa no eye na ye nyina na ye se wo wiase na udi amanfo anim ana se wo wiase a to say wo be peja ye be kron kase no gi se wo bre wo ho ase because se dua be kase a efifiri form na e call nti se wo fiti ase na wo pese okosoro a akonya no efiri ase a obede oba behwe ho nti mesre se ye nyina ne yemfanya afutu Dormaahene mo njai de wo ye no won tonkoso na ne suban papa na woda na di no enkoso nyesa na enye Ghana ankwa na ye bebo ne di se Dormaafo enso so ani abere pese omo register omo din ewo daachi mu a omuntai owura yechi efize nya wono ene Dormaahene odikan oso otosu mi no at least anya hwekra obi nananum abakoro buru de wo but yemfa omu nyina ba omu ye omu dwuma didie nanso wo hwe asese ono so de odi abetu kwamu ya eye bibi soronko aba kana nanom de no ma omu din papa nti sese ye ka womo amo redefine history wa amamuo mu amannie ni eye ampenini mu a yentimi kan Dormaahene ne ye a oda na di ento nchen nti se wotan no a wotan na agozi den ti mesre se ye nyina no yindi ni a eye papa so na ate se ye ne sa na bibia bekoso na Dormaahene tu kema ene ohene bia obre no wase ene ahemfo bia enam wonso ama afoforo so edi ne mom memfa wa ahene no kotonton sase ni Aji abusua mo amohwe yen mo amwa ma no ne ya mo follow yen ye ni je ho pa mo so aye ne mo wo man yi mu amoso mu di achi no ye ni je ho pa sem bekoso ne ya share abusua no na we bia na oti bibisa ama obi beka ansem bia te sa ebeto asomu ma wote se bia bibisa si a me ka kire wo se na enye nokore da ye bosere mu kasem ne mom no ne si ya kasa poti na ye de e kire mo yi medino e de opon checheku menimia magina kwasi the common sense man na nesu yana na twetwen komo woni gin komo ehuna person kan bi to so a comment section ho de no ho bo modern na fa de to afin so like ni e koso no hu hia me pa wo de untumi type crowd de o press on the like button wo bi wo start your video na wa like basa ye ni beje ho pa ye de wasi e ma mo editie kudos to me cameraman o kutwa sa video fefe we de ba o si ya no ni no mpese me bo ntimi de nate achire mubeshia no live yera masi